Theophilus Annan nie. Sɛ wopɛ the best media school in Ghana deɛ a, ɛyɛ Too Much Multimedia College. Ɛfiri sɛ ɛba no equipment apapa, akyerɛkyerɛfoɔ a wɔakwadare wɔ adesua mu, ɛne air condition room deɛ a, tititi ɛba no media law, advertising, camera handling, ɛna marketing deɛ a, ɛnneɛ na ɛyɛ hɔ ara. Location no ɛwɔ Abɛka Free Pipe Junction. Fa number no a ɛgu aseɛ no na wo ankasa frɛ. Mɛma obi annaadaa wo anaa mɛma obi nka sɛ mefrɛ ama wo. Wo ankasa frɛ na bɛte deɛ ɛwɔ mu. Abusuafoɔ mema mo akwaaba soronko de ba Too Much GH so. Worehwɛ yɛn saa bere yi deɛ na ɛberɛ aso sɛ nkaebɔ nsɛm ahodoɔ ɛkɔ so wɔ ɔman Ghana mu. Deɛ ɛdi ka na kyerɛ sɛ no na mede ɛba abɛso mu. Na yɛn nsa aka awerɛhosɛm bi de ɛfiri ɛyɛ Tarkwa Nsuomu Municipality. Na abusuafoɔ nsɛm a ɛfiri hɔ ba no ɛnyɛ nika baako baako ɛnyɛ nika. Ɛnkɔ yie korakorakorakora sɛ ɛbere yi mu nsɛm bi sei yɛbɛte bi wɔ yɛaso mu. Na mepɛ de akyerɛ sɛ ɛyɛ odifobaa bi a ne din de Rose Boafo Amponsah a wɔda Word Knowledge Church ano wɔ ɛyɛ beaeɛ bi a ne din de Akyempem wɔ ɛyɛ Tarkwa nsuo nsuo mu municipality hɔ no no. Ɛnɛ da yi ara ne kunu ne asɔrefoɔ no bi kɔbie ne counseling room ano a wɔbaa no, obi akɔ hɔ anaa amanfoɔ bi akɔto ahyɛ no so awowɔ wɔ ne sekan twa twa ne ti de firi so a kyerɛ sɛ abusuafoɔ botaeɛ bi a ɛnta akyire for no reason a nkurɔfoɔ korɔ wɔn yɛ saa sɛ wɔn fi hi o sɛ yɛnim wɔn o sɛ yɛnnim wɔn o mese me ne wo ka sɛ abusuafoɔ wɔn ntumi nhu nkurɔfokuo a wɔn yɛ saa na according to ɛyɛ kurom hɔfoɔ residents a wɔn ɛwɔ ɛyɛ akyempem hɔ ɛne ne kunu no amu ne nsɔre mma no kakra a wɔn akɔbɔ dɔmpem wɔ fie a kyerɛ sɛ wɔn dwe wɔn ho bi a ɛnyɛ yɛ wɔn ho adwiri wɔn paa a kyerɛ sɛ maame yi sɛnea ɔte ɔte de te kurom hɔ no wɔne obi ani asɛm ne di adwuma a wɔyɛ amanfoɔ koraa mpo etu bata ne ho ɛsɛ sɛ ebi wɔ koraa mpo wɔn mpɛ Wɔn ne wɔn nni n'asɔre, wɔn nkɔ n'asɔre hɔ. Obi wɔ koraa a ɔnni Kristosom mu. Nanso sɛnea osi fa yɛ n'adwuma fa no nti no, da biara da wɔn kɔ no hɔ akɔgye afutuo, wɔn kɔ no hɔ for counseling. A kyerɛ sɛ wɔpɔn asɔre a, wɔwɔ berɛ a wɔ ɔnya ma amanfoɔ mo ɛreba no hɔ na wɔne wɔn nyinaa di nkɔmmɔ ɛde ɛfa ɛyɛ Nyame asɛm ho ɛne ebinom nso no wɔn haw a wɔn kɔ mu, kwan a wɔbɛtumi aboa wɔn na wɔatoto ɛhomefa no ɛyɛ honhom mu adiyie nsɛm mu. Enti sɛnea ɛbaeɛ a obi atumi afa ne ho adwemmɔne, fa ne ho tan akɔ akɔku no, asan atwa ne ti afi so, beheading, ɛnyɛ easy. Wɔn, wɔn kyerɛ sɛ wɔn nte aseɛ sɛ maame wei deɛ mpa na ɔde ayɛ obi a ɛno nti nipa no atumi ahwɛ Nyame anim ahwɛ ɔbonsam akyi kɔkɔ ɛde na ewu ɛyɛ ya sei tantantan bi sei. Enti na sɛ wokɔ ɛyɛ akyempem so sɛsi a wohu sɛ nnipa mmienu bi ahyia na wɔn di nkɔmmɔ a asɛm wei ara na wɔn ka ho asɛm esiane sɛ wɔn ho adwiri wɔn paa. Na me ne wo ɛrekasa yi Ɛyɛ Tarkwa Divisional Police Command Superintendent Kusi Appiah, wɔno aba abɔnten abɛka sɛ yoo wate asɛm no, wakyerɛ mu kakra sɛ yɛafrɛ wɔn ama wɔn nso akɔ akɔpeke intelligence na sesia paa deɛ wɔn asu sɛ ɛyɛ some four boys bi a na wɔn hange around the hood a nkurɔfoɔ nhyɛ da nnim wɔn no, wɔn na wɔn susu sɛ wɔn na di saa bɔne fosɛm wei na ne nua mu no Yɛnkyee wɔn yɛ esiane sɛ ɛɛ yɛhu, yɛate, yɛsusu sɛ yɛmfa nyɛ asɛm saa ɛna wɔn nnim ɛyɛ the connection a wɔn bɛtumi de akɔnɛte to ɛyɛ ɔbaa difobaa yi a watɔ nananom ɛwɔ nsa no nti ɛno nti ɛna kyɛ sɛ arrest biara ɛmmaeɛ na ne nua mu no wɔn ɛkyerɛ a bɛyɛ sɛ ɔmesome da kakra nie ɛɛ anaa Ɛɛ, bosome kakra nie na kyerɛ sɛ taxi driver bi so saa amanfoɔ bi aku no yayaaya wɔ saa kwan wei yi ara so bi. Enti na sɛ ɛyɛ wɔn nwanwa sɛ sesie yi abɛduru ɛyɛ odifoba yi so a wɔno na wɔde akɔ so no sɛ sɛ wɔno obi anni asɛm so obi a wɔrebɔ ne bra wɔ kwan a wɔhu ne sɛ sɛ fata so a yɛ sɛ wɔbɔ tere ne bra bi a wɔne obiara ntam yɛ pɛpɛɛpɛ fine a akɔba ne seesei ne kunu deɛ besi nnɛ yɛte ɛyɛ nsɛm yi yɛkyerɛ a wɔn se watɔ mum ɛyɛ no nwanwa wɔnte aseɛ ne yere paa a dabi na abusuafoɔ nsɛm yi bɛtɔ dwa ɛna ama amanfoɔ ahyɛ ase bisa sɛ ei dabi o western region hɔ nom ankasa ankasa mu saa ɛɛ takoradi western region hɔ mpɔtam hɔ deɛ na ɛwɔ hɔ a ɛkɔ so a ɛnɛ yɛakidnap obi wɔkyena yɛtwa ti wɔ ha wɔkyena sei. Kyerɛ sɛ, nsɛm a efi hɔ ba nyinaa no, akɔyɛ sɛ kuro no mu ankasa no, ɛho behia paa sɛ yɛn IGP, Owura George Akuffo Dampare, ɔbɛhyɛ da paa akɔyɛ station wɔ hɔ sɛ hɔ na ɔtena, na ɔne apolisifo akɔtena hɔ, na ayɛ sɛ da biara da wɔn redi dwuma wɔ hɔ. Ɛnyɛ saa de a, nsɛm a efifi hɔ ba no, akɔyɛ sɛ mmara bi nni hɔ. Yɛmfa mmara nyɛ adwuma wɔ hɔ, obiara nsuro obiara, na ɛsɛ obiara bɔ ne bra sɛnea ɔpɛ no. Ne nti obi te kurom mu na yɛkyerɛ sɛ ɔne obi a nyɛ sɛ yɛhu sɛ ɔne asomasi ku ntɔkwa wɔ kurom na watwi obi adi na ɔba abɔnten abɛka sɛ o maame watwi me adi anaa biribi sɛ ɛnneɛ sɛ nka yɛbɛka sɛ asɔfo mmaa no bi sɛ ana ebi abrabɔ no nti neɛ yɛfa mfa hɔ ɛ. Obi amma abɔnten mmɛkaa saa ɛ. Obiara nso ɔne obi ate fine. Obiara nso ɔyɛ nipa papa a ɔmpɛ n'asɛm a kyerɛ sɛ n'adiyɛ adwuma no deɛ ɔmfa nni agorɔ, ɔntoto n'ase, ɔsan hyɛ ne fie so yie a kyerɛ sɛ ɔne ne kunu mpo na ɛte mission house. Enti mission house hɔ ɛyɛ kɔ ɛɛ counseling room hɔ nom a na nipa bɔnefo nipa bɔnefoɔ yi ɛkɔdi saa bɔne no ɛwɔ. Enti sɛ wɔn nsuro Nyame koraa mpo a nti atenka kura bi ketekete sɛ ɛnni wɔn mu sɛ oh baabi a yɛakɔduru yi deɛ ɛhɔ yɛ krɔnkrɔbea kakra. Ei! Dɛn nti baabi a nnipa tumi akɔyɛ sum abɛduru no no anaa? Ei, ɛyɛ nwanwa wɔ abusuafoɔ. Deɛ ɛkeka kɔ deɛ, mm, sɛdeɛ mekaeɛ no, dodoɔ no ɛfrɛ sɛ ɛɛ Dɔkta Akuffo Dampare ɔne n'apolisifoɔ nyinaa wɔn nhyɛ da mmerɛ wɔn bɛyɛ headquarters wɔ Ghana headquarters na wɔn nhyɛ da ntena hɔ na nneɛma a ɛrekɔ soɔ no wɔn nhwɛ no mpɛ wɔn asɛm aka ɛsiane sɛ nneɛma a ɛfiri hɔ ba deɛ ɛni yɛ ayɛ nyan ba ne nyinaa mu no amanfoɔ bi nso susu sɛ Sɛ nka yɛde ani redi nsɛm no akyi akɔ akyire paa de ho sukɔ a, ɛɛ biribi bɛba mu because it doesn't make sense sɛ obi a according to kurom hɔfoɔ no, wɔte hɔ ne obi ani asɛm na ɔreyɛ n'adwuma pefee a bɔne bi nnim na nti obi bɛsɔre sɛ da da baako pɛ wɔkɔ akɔdi ne bɔne sei ɛwɔ ɔno ankasa ne counseling ne counseling room wɔ ɔno ara ne fie mission house ɛwɔ ɔno ara n'asɔre mu mm Ɛrentumi nyɛ possible saa. Ebetumi aba sɛ wɔne nnipa no ntam no, ntease apam bi ankɔ ankɔyɛ adwuma, anhwɛ bi a, bɛyɛ sɛ ɛnɛ deɛ ɛɛ asɛm ka o, nnipa tumi ayɛ sum. Wobɛhu no pefee, clean, ɔnam abɔnten, ne ho sɔnn, wonhu bɔne biara wɔ ne ho, nanso na ne tiri mu, ne tiri mu nsɛm, wontumi nkyerɛ mu nkɔ akyire. Sɛnea ɛteɛ, nnipa ti nyɛ bɔfrɛ na wabue mu ahwɛ deɛ ɛwɔ mu. Bɔfrɛ koraa mpo no, wobue mu hu a, ɛyɛ aba tuntum na ɛhyɛ mu, sɛ nnipa ti a, ɛnka nsɛm pii. Enti na ayɛ sɛ yɛbɛhwɛ anim sɛ apolisifoɔ de nhwehwɛmu a wɔyɛ no bɛgu fam na wɔahwɛ asɛm no adom sukuu akɔsi etire na deɛ ɛwɔ mu biara wɔde abɛto abɔnten. Na ɛba saa nso deɛ a, Tuma GH bɛfa adeɛ abɔ yɛn ho so na yɛde asom mo ama moahu deɛ ɛrekɔ so a ɛma no ɛkɔba no saa. Enti sɛ saa berɛ no nnya mmaeɛ deɛ na aha yi ara na mede ɛbɛsie. Enti wohwɛ yɛ a, bɔ mmɔden ara fa w'adwenkyerɛ fa comment section hɔ na fa som yɛn na ebiem nso no share video wei on other social media platforms na follow Tuma GH wɔ Instagram, Twitter so at Tuma GH underscore Facebook ɛyɛ Tuma GH. Me din de Nana Ama Owusu a maka What's your favorite food here? Fried rice. Fried rice. Charlie, aduane pa, Oseikrom aduane pa. If you want to eat any food, you have to come to Oseikrom aduane pa. You can come and have a taste of their food. It's very nice. I always come here. This is like my 10th time of coming here. Aduane yɛ kama. Wopɛ local dishes, aduane biara a, brɛ aduane pa bɛdidi. Wa wohwɛ nam no a, wele, yɛmadeɛ, biribiara, nam biara bi wom. Aha na Stephen Appiah bɛdidi a ɛkɔ viral no. Na wo deɛ ɔde aduane yi, we are bringing it right there at your doorstep. Nti aduane pa fie, mo nyinaa mobɛ aduane pa, na ha na aduane papa wɔ. Yɛwɔ East Legon, Boundary Road, opposite the Shell filling station.